na ɔde na no disem aba ezu ya ready sɛ yɛbɛtie Asawase Showboy ana ya ready ana omutiafo NDC ɛyɛ party a egyina hɔ ma dodoɔ ɛne Ghanafoɔ nyinaa yɛnuanom a ɛwɔ Zongo ɔmo yie yɔ ehia yɛ papa John Dramani Mahama yie paa yɛnuanom nso a ɔmo ti Pragya na ɔmo ti moto yɛfɛ no kada no ɔmo hia yɛ papa John Dramani Mahama Showboy na ɛnɛ ɔpanyin paa ɔne yɛbɛdi nkɔmmɔ afa saa nyɛma mmienu yi ho mmerɛ tiawa mu no wakyerɛkyerɛ yɛn ama yɛho yɛ papa John Dramani Mahama na ne suade hunu a ɛwɔ this People's Manifesto mu no onye obiara sɛ the Asawase Showboy, the minority chief whip and member of parliament for Asawase, Honorable Muntaka Mubarak Mohammed. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Your Excellency John Dramani Mahama, our party chairman, the general secretary, the party leadership, Nananum Anifawa, Inianum Mema Nema, Atakbir, Atakbir, Atakbir. Ene jumedi yedikan yeda Nyankopɔn ase sɛ wama yɛtumi ahyɛ jumedi ase a yɛ kakrakakra